Policefo si akitukie sɛ lockdown afurasɛ march ɛkɔ ìwé yɛ ɔmápanin lɔ lockdown kakra bayɛ no sɛ ɔmanfuo bi fa broyn ahon wɛ nkrakras o wɔhyɛ wɔn dem online tete mobile phone yi so ɛne computer so na ɛne epo no ɛyɛ fɔ nyiniyi ɔmɔ lodu bebree na ɔmu de gu computer so wɔ a ebe nya wadeja sɛ unufu e sɛ kwate kwashio girl e sɛ toɔ e sɛ di ɛnini nyinaa na ɔma lodu bam na ɔmu de gu computer yi so ɛne ɔmmaa yɛ taku o mu ayɛsɛnpɔ aa waa n fɔ a maayɛdu nfɔnyini baabɔ n ti o ɔmo de black meli nkɔfɔ saa ɛnu yɛ adeɛ a ɛkɔ so paa ama dayirekta ɛma cyber crime unit ɛne child protection digital and forensic laboratory acp gustaf herbert yankson ɛne ne mpanyinfoɔ ɛna ɔmo yie nswisɛn mu a nsema ɛntete ɛba beto ɛdra na ɔmo di ɛkyɛ nkakra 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 ebe hun sɛ se e telegram channels account mmienu ɛna se afɔ ebiebie baako di ni hostage ɛna de account ni leaks etienu a ɔ

akɔ baabi o level hundred students na te so à abarimaa ketewa koraa ɛna wɔhyɛ kukuo mu baabi na sɛ benyam bran semɛnti sɛ se ɛna se, ɔɔdi apolisifoɔ aso ne mo na koe e e so e de wɔn de bɔ no nse wɔhyɛ kukuo mu na ɔde ɔmanfoɔ adagya mu nfonni ɛne adwamanyinfonni afɛ ɛnneɛma asoreti a ɔmanfoɔ ɛyɛ edie ɔde eti etua en ɔmofo ahodie na wɔde ba abonten ɛno ɛna te so wɔn de charges bebree ɛkan ho a wɔn e mo de bɔ abranteɛ nakyi ɔmo kye no nkɔm saako mo wɔayɛ examenation materials bebree awɔ nenkyɛn naa ɔmo sɛ ee nnipa te no ho ase awɔnpɛ asɛm ennpɛ nipanipa ɛnna e epɛ ne ho asɛm lockdown kakra mra na abrante kɔ abepɛ nnwoma bi akekan ne woesu adeɛno wodi awosiawu dɛm ɛna computer ni tɛ sɛ mobile phone so ɛna ɛnneɛma ɛnsɛmfata ɛna wɔyi a enee apolicefoɔ aso ne mo afoforo bi ɛkan mo gu so a ɛyɛ nsɛm no emu ehyehyɛ mo.